yɛde nkɔmɔtwitwi de 12 so mo share Facebook sisia no ayo 05 Adaroma therefore bo Amponsem otoso miensa Denkyirahene ne ho nkɔmɔ na yɛba abɛtwitwi o share Facebook sisia ya Denkyirahene Odɛɛfoɔ bo Amponsem otoso miensa eyo ho enhyehyɛ enti anapai kwasi yensa ka nana agimanti amo otoso mienu oye Krontehene nana agyekum anwa a otoso mienu nana ye Krontehene Denkyira Chichire nana pato se sanete nana akwaba yenyina nso so se ne ka no yen hyeden ye twetwe Denkyira man ho enkomo Denkyira manhene ana Denkyirahene Odɛɛfoɔ bo Amponsem otoso miensa bia na obi ti Adom FM anei na da di kan a wote Denkyira ana Denkyira hene kora ho asemuni abakosam kakra bi wo ho sima ba emienu nana meda se de di kan no mema atiefuo nyina kye mfamra mokasa fidie kronkron yeso Adom de minim se mudin no ne mo honam se mo ana modom Ghana man nti na yefrɛ mo Adom no mo dom ye wo yasum eni ye ni so bibia mu na mo de famfram maye nti mo ana mo boaye wo bibia mu na ye ka Denkyira man a na eye oman kese na Denkyira no ye ka na yabodin kakra se Denkyira adawu Denkyira pentemprem a omene sono na pentemprem a omene sono a me kan ye wi kasa na pentemprem no eye den pentemprem no eye kwaye kese a se wo sono mpo ye nim se enwura mu mo nyina wo sono na ye kese na se wo sono kura mpo wura pentemprem nimu na emene no de a ene na boa bia obewura pentemprem nimu no ebe ontimi mpi ebe kata no Denkyira no ye oman a die bia wode babia no unya dru Denkyira memo a wosokura uswa sana yesa yemrane okay nana ye beda wase mo a mo hwen wo Facebook ni de Odɛɛfoɔ bo Amponsem otoso miensa ne ho aye no ho hyehyɛ ni nyina no eda Facebook si abat ya yeti radio no eyi no ho hyehyɛ ene nana agyekum ntiam otoso mienu twetwe ho nkomo nana eyi no ho enhyehyɛ no etesen yo meda wase de na ye ka me to aso ne se sisia no amamre kwan so no Denkyira man Ghana man ewiase afana nyina firi se yewura Odɛɛfoɔ bo Amponsem otiti atiri Amponsem ko yirifa wosom Ghana man na osom ewiase afana nyina enti ebra so se yewura okwakura ye na oman ni nyina Ghana man ani wiase afana nyina ba bia yewura ototo ne nsa kokoduru ye nyina no ye nyina ye fa sa nkabo iso na ye yahomboa ne nyina ye bom je twi na ye betai Denkyira man achi titiro ne Denkyira man ye ka Denkyira man a ne ya ka agona busua firi se akonwa kase na ye bankandwa no da agona abusua mu enti ye ka agona busua nso a na ye Odɛɛfoɔ bo Amponsem a otoso miensa ono ne agona piesie enti na agona man nyina bom agitwi abetai Ghana man achi abetai ewiase afana nyina achi na yewura Odɛɛfoɔ bo Amponsem ye jane kwan asomdwe mu ma wakotoa nananom wonse do na hyehyɛ ya wubusa ye yenim se dwumadie bia no ye wo mpanimfo a eda no enti ye bayimpo no mene yetitirani a ona ohwe dwumadie no ho bibia kyerɛ chairman a oda committee na sa badwoku a ye osom na na sa kwankwaja no ho hyehyɛ no mene na ebaaye na na akwa akonta ono na oda sa abadwoku a ye nhyehyɛ ya fa yewura kwankwaja no ho mene ne nam na ya hyɛ nyame ya Adom a busumi ya yewumu ya no nyame ya Adom a ne de toso aduonu nan eye kwasiada sabre no na ye de yewura aba beduru dunkwa no fe enti yewura bewo dunkwa no fe saa 24 no ana ne de toso aduonu nan no busumi ne de toso aduonu nan no eye kwasiada
enti yewura ebewo dunkwa na ne dwoada na eye aduonunum no so no ye gakwan ato ho no ma de edi kan no ye ono ankasa na busua wo firi mu ye agona busua no ye ka agona busua na ono Odɛɛfoɔ yewura okoi ono na wo ye piesie enti ne manu ene akem odan kotoku na ne mansa nso ne bodwesa anwo ene abusua nkaya ewo Denkyiraman mu no ye agonafoɔ no Denkyirahene na ma yensua Sara otoso miensa ene na abusua pani pomfo agyeman otoso miensa na nanom ne abrempɔn ne atitiriwa ewo Denkyiraman mu nyina ebekɔ na ye de oson kese akwa yewura ewo baabi a owo no efefiri ho no ma yewura nso na oye Romani enti nyame ya Adom a kwasi ada na ya duonu nan no de edi kan kwasi ada na ya duonu nan no Roman asofo mpanimfo a ewo Ghana man yi mu ene mfimfin mantam mu atitiriwa ewo Roman asom mu nyina no ebeba dunkwa wono fia ba ye dwumadie no emia no dwumadie a wo beba ye asɔre kese wo kwasi ada no de ama yewura ewo dunkwa wono fia nsana edwoada no nso ye bia kwan na to ho no manananom abrempɔn aba na ye nyina ya ba bejam yewura efe ade eche eye ebenada no nso a eno nso ye betoa so saa ewo dunkwa akwa ne da etoso aduonu nso enti aduonu na aduonu num aduonu nsi aduonu nso no na ye de yewura ekɔ dwokwa dwokwa no na eye Denkyiraman ye titikura eye titi ahinkuro ewo ho efiri titi ni nyina nananom ba ye bebo aze wo Ghana man yi mu no dwokwa na ye ahinkuro nananom ahinkuro kese a ewo ho nti ye de yewura ebekɔ dwokwa saa asɛm a meka nyina no na ye bie kwan so ama Ghana man obia adwumaku ahodoɔ nom ne esom ahodoɔ nom da anofo ne obia se obeba na waba bejam Denkyiraman obeba bejam Denkyiraman ewo dunkwa na ye wie nso a ebi nso atoa so nso akɔ dwokwa nso nti dwokwa no nso ye bedi nansa ewo ho efiri da etoso aduonu nso aduonu nwɔtwe aduonu nkron ne naduasa no ye memenda saa aduasa no bosome ne da etoso aduasa no eno na ye beye bibia na me kai mo bi mu a na de ye eye na kwankwagya enye yie mpo na ye nti ayie no ye wo mu mienu ye wodoti yie ana ye wa yie ankasa wenu ye na kwankwagya okay nti ye mfa yie ntoa so sede ye na ade bia obia de beba eye sise sika akyade bibia no ye ne ode ba begya yewura kwan ana obia Ghana man obia o ba bia no ode beba na ode aba begya yewura kwan asomdwe mu na ye gya ne kwan wi a akire no nso na nanom atenase na bia nhyehyɛ foforo a ewo ho no no nso no yetimi ede aba okay enti after kwankwagya ye ho nhyehyɛ no na yasanso ahye da foforo a ye di na yiyo no ankasa ebetwa so memfa kwanya so nkyire bibi mu kakra doti yie no a ye no ye se ebra sabi obrempon bi twase anase nananom ohene bi ye bibi sei na se bia ye gya ne kwan a eya na mpempi no bi ohonom a se yesi nanan na obetenase a yesi nanan no de eno de na de wasi nanan no onse yesi ye yie no na se kire nyina ne se abraba a wo bebo wasase so no eno ne ye yi waye nti ayie no ye ayie nti na ye aka ma mu no ye wogidie se wuwu na ya anya wa yi akyere se wa mebo bra efiri se bra na wo boye no saa bra na wo da ho no na wo se ye ka ho asam na obi ahu se enipa so na si ne oba ate asefo sa so obeye ye ni nti eno no na ye se ayie ye yi waye eno no nti se ye si ohene na ohene na ba betenase na dwumadi a ni nua na ne wofa na ne papa na ne nana no ye no ye nyina ya be di ho dase ama wono wate na wahwe so no wagina so e de aye ntotoye na no ye nyansi obrempon no nti no na wo se ye doti yie eno no ye nyina afade a obia de be yie na se no kire se sisia no brichi abo Denkyiraman ama sisia no Denkyira ye kosum mu efiri se obofo a ye di na yawo no na sebe akorabo aka no
enti me kyerɛ me na sɛ yɛmfa ne sɛ sabi omo kɔfom no wo namafom kwa so no akɔto enkrane na de wodi wo manim no yɛde aba apre na to nkyɛn wo bo sɛ wo mu di santre no so no nyina wo matoto enti sie no dankyiraman bɔfo a yɛdi na yawo no ana sisi akora bo aka no no enti ama birichie abɔ ɔman no enti yɛni ahomekam enti yɛyetum kyɛ sɛ esum adu dankyiraman enti obi a ɔyɛ ahoboa sɛ wotie kasafidie kununkuru na ɔyɛ ahoboa sɛ ɔde n'ani kyerɛ dunkwa wɔfe anaasɛ dwokwa no na yɛ sɛ ɔba ne tum kura kokɔ ketewa bi kura ensi baabi a ɛfiri sɛ yɛyɛ dɔteyie na yɛde agya ɔbrɛmpɔn ne kwan a na esum aduru dankyiraman a sisi a dankyiraman no yɛni kanifo afei yɛnhunu kwan a yɛde yɛnsa keka apɛ trabe yate enti bosumi ɛtɔ so nan ne de ɛtɔ so aduonu nson aduonu num aduonu nsia aduonu nson aduonu nwɔtwe aduonu nkron aduasa ne yɛwie okay nana je kumuti amoto so mienu ma endo aso wo asem bi etwa to a na yɛfa nkomo no mpani sese wura fi na wo san kofa yɛnchi yɛntimi mfiti preko pɛ na yɛ mɔpanyina ma sɛ yɛgya yɛwura ne kwan ɛwɔ se yɛyɛ bibi de kai yɛn a yɛwɔ ɔman ni mu obi hu sɛ sisi a me no te a yɛkasa yɛde wɔ so ato dede yɛ so wɔ dankyiraman mu bɛ busumi nie nyame yɛ adom akwasi ada a ɛwɔ yɛ nimu ɛyɛ nananom da pɔn a ɛyɛ akwasidae enti saa kwasidae a ɛwɔ yɛ nimu ɛyɛ 17th April a yɛ kwasidae ɛwɔ yɛ nimu yɛ kwasidae nananom a ɛwɔ dankyiraman mu nyinaa san yɛ amane kɛseɛ baako na yɛ de yi wɔ so no afiri dede yɛ no so yeyi wɔ so no free dede yɛ no so nananom hyase abɔ mpre ɛwɔ dankyiraman mu nyinaa meka sɛ yɛ bɔ mpre a wo mu a wɔte asɛ no de wo mu nim dwuma a yɛdie yɛ toto nnwom afa kurom de yɛ bɔ mpampura ya paapan ne ma na to nnwom a yɛ to kwadwom a ɛkyerɛ sɛ ɔbrempɔn no nnwuma a ɔbɛyɛ na asase so ne yɛde anwene nnwom kama yɛ to de afa dankyiraman mu ma obi ahu sɛ abɔnkaye emu obi ahu sɛ yɛde yɛwura ɛbɛ fie ɛno no yɛ busumi ya nyame yɛ adoma kwasi ada da to so dunso 17th of April ena ye hye emprebo no ase ansana ye de emprebo na kwa wie 24th na ye kwasi ada na ye de yewura ebeba no enti na meka se twato ne se mefa akwanyan so ma dankyiraman nyina ya akwane hyeden wo yewura akwankwaja yi mu na ye sra obi biara a woti Adom na wo ye dankyirani na onye dankyirani na wo ye ganani so mapan firi se yewura oson gana man yie pa asisi a aman amamra ene ebo ameye dia tintim gana man yewura Odɛɛfoɔ bo Amponsem koyiri fa na ɔka ho bi ɛna ɔmɔyɛ abaso badwaku a ɔmɔtena ase ɛma ye tintim Ghana 1992 constitution ya yɛde bu ɔman nti yɛ sɛ ɔman no yewura ɔmu kyɛfa pa nti ɔman no nyinaa mɛboa dankyiraman na yenya yewura kwan nana jukumunti amoto so mienu ma yɛnna wase na Ghana fo nyinaa nso NTS sɛ saa akwankwaja yi ne yɛni di akyire yɛnyina nso yɛba abɛboa ama Odɛɛfoɔ bo Amponsem a ɔtɔ so miɛnsa yɛgya no kwan na nyame yɛ adom na yɛnyina na emusini a ɔno nso so abɛtena ase na yɛnyina nso so yɛataa n'akyi na yiyɔ no ho hyehyɛ no yɛn nso so yɛaboa na yɛakata n'akyi kura ntina na ma yɛnda wase na yɛmfansi a yo